fuwa no mo ko adwura ne mpotem mo ko ka kwan mu ne nyina ye nsubranta meto sabre no ema bridge a ewo kwan mfimfim no ebuye egu mu ntiem ze eba sa mpanimfo ye nhyehyɛ ma contractor eba sai sebe obetumi ayen nhyehyɛ na omanfo ekɔ hɔ no omo emre because you say apart from on yese kwan bi da kofi ase awurewure mu akosi woni mu obetumi akɔ bara eno nso nhyɛda nye kwan a eye papa bi asa nti no na mpemfo so mo hwɛ na omutumi ekreti temporary access bi won mo ebeboa nti am so mo ye mo construct bridge mini one bi wo hon mo eno no omutumi e de abogu wo level so kama sebe ya ombetumi afachiri e de akọ na wasa contractor no e hwa ye main bridge no enna enra nsu et sato em se nsu ni de enna oye no odi no okromu ano enye ketwa asa eyi bridge no ho nyina feeling no mo ye abo ne ade ni nyina no eyi edi afiri ho a ama enra akwantufo o mkoduru honom no o mantumi ancross anko o ba nso antumi amma enti ade won mu a o me o madwen se o mpese o mkọ no o mkofa alternative route no esan ede ekọ enti ya ho semenra tu ba enra se don videos no eno no enti ai no na wo mu a o mpese o cross no o mo dey cross o mo dey car na moto no o mo etwa o mo anante afa the other side no na o mafa taxi dia troaso say at a point na taxis ni bi aba ho a omo mba beduru aha no we utumi twa nko ade a o betumi de wakọ na omo nso e bakuma se no so omo matwa aba no so na ye do taxis de omo ba mampon na de waba beto so nji an mranche no naja omo de enua gugu so nti we no okọ a enzo na omo de 10 cities we omo wi school senior school for no bi no so afi no mo kofi e no mo beto mo mahu Ghana na mo ba mu no nti we no wo fa so ko a 10 cities na gaze free emrant any business bi no business omo ye no because adwuma no omo ye na ehu bra omo de enuane toto ayinim no na na we other videos na me na ebi om you see baby obi gina ode dade enua toto ade nim no na kesi o initially ho na no mo fa twa ho na na mu ono wo fa twa ho sata no mo nye saa we on fa nua no tutu nti ho no na nti waroro nti ho no duru ho no na so pese o twa na se omo de ahoma sansuo nim na so omo dim na omo de wo ko no omo do ko kakra nti adwuma no nti ha no na no omo start so omo hihye nua no wo nsuo nim nti no omo de tutu so asebe a omo betumi across e de akọ ho no nti na na hia da na ma send raw videos no ho nti Ibrahim crowd be about ti eno adwuma no mo ye ho no nti enye yi sa ma get so ni go ifo ni bia everyone say omo hwe yi fulani fo ni bia na wuduru on yesi twen na hwe anaka kraba ne ni so she okwu obeko eno hwiri ko gina wi ni so ezi adwuma no de ezi no ye ni DC kasa ye no eye mampon MC Roy Yakubu isifu wabo amane se ne no omhwe because no mo twen se nsu no betumi aba form na sa route na mo kreti e wo ho na no o betumi asa ye feeling no mo betumi ahwe cars no betumi etwem akonti eno amane boy free ho ba no na manfo abeka chi pa adwuma na no mo ye nyina ne adwuma de omo nko ba bia on se main on se ni main bridge na on person mo ye no na namu ni ti eno de omugusu omo ye enkaka akra basa alternative access no on se bridge na ro we ne baby omo gina ho na omo ye senka omo timi omo ye se bia omo timi use no for the meantime but nsuo ne toy na ho de na de bae no na asa yi hu nyina nti we na yeso omo sa ye refilling omo de abo begu omo sa abo sa kunkum abo akese eyi omo de ye kwan adamu anfa bi engu na nsuo ebi o se ne se eno na se sa no mbe no because omo pe metal e bi infanto so omo nya de omitima na kama e harden one aka betumi afa so omitima ka amfa so say but no se no ebe che o ebe che ndi se baby adru no se ne a otie DC asema o kan de ananze yo modi kai ne no abi no betumi asaye
uti nse ma kan dia because the all kan dia nye no na the omudi kan ye nsuo no say no an ombesa say omo hwe say ometumi asa refile hon no say abu say de no mba you na access na beda ho na amanfo atumi afa ho akọ ma hu say highway authority for the statement aba okay ntira na ya statement wa ye ho adwuma na akire yabo no tofa de ama yetifo enti nnura no na chese nnura omo eye won adwen senka omo betima kwa adwura omo delay yeah bebre delay bi okra na okotwem akọ salaga kofa pento e de akọ no ne ade ti omo nyina asafo nyina dodo na aka honom because ebi mo in fact otie bi mo nkomo omo dina omo se kofa dada route no your bread mom ti uma ba ko ne no mudi nkomo so mbeduru anadwo no be 2am ahomache no eno mbeduru omo tena hwa se nkomo hwe se bi ensuo no betwena se ekwan ne da hwa na nkomo atumi afa wa ko but ensuo no twetwe na se omo fa hwa enyi yi ye koduru ono kra na ye se abafom no na so na ebi wom pa ntino na ha omo twen se omo betumi ayesa ehon no omo atumi afa ho invara eno a omo so eye efuna daka bi twemu ni ade adaka omo di twa nsuo no so omo de ba the other side no ti omo yi omo de so no omo de twa nsuo de ko sa ti no boys ni your business eno ade omo nya kakra me so omo nya omenya ska hey Charlie omawe ya nkasa no ade we ni animu ni enim say bobo ba yehu in fact kwan no kra no ho kwa senyon emu ho ba bi no kwan de we si eye no enye won kwa na develop a problem or challenge o ye ba ko bi so na nim ho ye dru ba bi mi e bi a rich na be kai particular place no kwan no amana bi a be to ho no enye easy kwan nye kra amu say asemwe na ho no so kono akwan ba bi so kra tutu asemwe na no me kan wa ha say amai no ye serious pa ni ma bi wo ha enu kwase ye tena ho ema ye drew this point cause we shase na shase bonka ya ayi die hospital die ya ho asama bai amai no ye serious just almost I mean yen niema wasi ya shishe ni yie na nka amai no koyie ko education health I mean basa na no me kofa kwan bi so kwan no ye di ho nkomo wa hada am ya kan o kwan no ye mu nwie nti no contractor no be sa ba contractor no wan ye hu no kwan no gusu sei ba kanka ye betimi ahwe na nka ehase no ano ye tu ho anamon ni afixe ye betwa amakwan no nyina tutu ewi ase ogisi twa kwan no so ne asaye no foforo eno obi se ba gini sika so first one 10% swing nti wezo ansay a obi so nya bi ni nti e ba se shase no se enye fiti prekopra na de ni bugum e kire se oba nti nanka eyi ni ti e ba na ntempa no a ne wo se ye wo ho ne aye ba de betra ho amade na aginsemu awi na afei eno so ye bebo manfo tri so ansa no masore so mo koye adwuma anti we ya hefa we kuma se for mom free kuma se mom free kuma se omoko you know eno akase no de dodo na be kachi omo a mpese omo fa alternative route no so de ombeduru anoma down mo na omoko but mostly passenger cars no de dodo na ebe ka hono Sataso na highway authority omo say men kan kire mo say isi ai no ekwan no omatum close ni down we a temporal closure nti ejura just a section nti had ye no mo ken eno de say we want to
wankasa kora duro sɛ bibi ka kyerɛ sɛ ɛha me kwa nyɛ yie ankɔyɛ ankɔfa ama wo ka ankotom na we kora bɛyɛ de ka afa so wei there's no way a wobɛtumi de ka afa so na ɔmo se mo a mokɔ mo a mode mo ani akyire mu ɛwɔ sɛ wofiri adwira na ɛbɛ Kumase wofiri Kumase na ɛkɔ adwira a Kumasefoɔ no nie woduru Mampɔn a na wafa Kofi Ase kwan no ɛnyina su na wakɔ akɔpie mu wɔ Sekyere Dumase na afei wafa Afram so na wakɔpie mu adwira wofiri adwira nso na ɛbaɛ nea woduru adwira no a na wafa Afram so Sekyere Dumase na wawura makɔfa nyina su Kofi Ase Mampɔn pa wona woda mu no na wokorɔ no nti ɛwɔ sɛ polisifoɔ nso gyina hɔ na ɔmo ma direction ɛdu sɛ dɛ meka wate aseɛ wɔno ano tama no yɛkɔ no koraa no woduru I think the first barrier yɛduruɛ no polisifoɔ anɔmɔ no ɔmo kyerɛ sɛ anim wɔ bridge no before ansa na wobɛduru baabi a bridge no wɔ no ɔmo kyerɛ sɛ ɛhɔ no si nti no ɔmo ma alternative route no directions no tu pa no asan but obi wa polisifoɔ no ne kasa wi ase na ano asa ato aso no aba bɛduru ɔpɛ sɛ ɔbɛhwɛ ade korɔ sɛ ampa sɛ nea polisifoɔ no ka no no kora no asa ato aso no asa aba oba bɛduru na sɛ nea ɔmo ka na mpa ansa na bi a wasa n'akyi ɛde akɔ because nkɔfoɔ bi wa no mu di anim a yɛbɛduru bridge na no mu gyina hɔ meanwhile polisifoɔ no so ɛne mu akasa sɛ ɛkwan na si nti there is alternative route sign ne kɔfa hɔ anyway yɛbɛkɔ anim nti wei ɛyɛ deɛ tie no nti no mpakyɛw hyɛ no nso ayɛ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nso so no bɛtumi akɔ w'anim nti wɔn hwɛ na wɔn ayɛ na biribi ayɛ kama then the almighty KNUST ɛno a wɔn nso deɛ ne na